for any day so me sama obi bia akwaba e de ba Daakyehene Kwaku Bronya YouTube channel so me did ye say obi a ho ye wade no adaromanti ho de yes and then so obi bisa say na e de na Daakyehene Kwaku Bronya e o e de mai any day you am say ne ade a me pese ye hweye ade a ne abesensin wi mu a nipa bebre edwane nkofo ehonpo ebimu esuru yehwe a nipa akumo ho ewo Italy nipa akumo ho China Africa hanso so no yehwe Ghana hakura na nipa so a yade dom akumo ho no tim se yade a in fact nipa se yesua ho ade yehwe ade kakra yehwe ne fare by bi a ofuri anasa. All right, coronavirus na Daakyehene Kwaku Bronya eka ho asem megiri ye se ohu yade a na sha se eka ho asem coronavirus na mepese ene ehwe bi kakra efa ho ni nyina ne se obi bi ase na coronavirus kura no ehenia efri na den kura yo hwehwe mu kakra maye ni se edi corona no kura no enye brofo edi corona no is not an English word but a Latin word. A Latin word. Latin word na kire say crown. Crown ahenche. Very good. Enti se nei enya virus bi a ni din enda so no eya ahenche de a ese ehun se masa no wa ba ne bapa. Yes. Wa ba ne bapa zan se ya de no din ni din a wode ba no ye crown ahenche de a ese wa ba se oyo hene dada no nam ese obidi ewu nti ese yam ye ni da ho ankasa. Yes, ese yam ni da ho na yade abode hwehwe mu for no from scientists no di kind discover no that was the year 1930s. Yes, 1930s na abode hwehwe mu for no scientists edi kind discover sa coronavirus na 1930s no baby o mutimi ehu ye eno living cell na virus etimu no na ye base pine veka se bia takramwa. Yes, bitima yankoko noma. Yes, omumu na scientists ne discover as a virus no free for the first time, which is the year 1930s. Yes, around that year. By 1940s and I feel the omo discover no emwa enwi ewo omo bit say impreku. Yes, any enwi sa kind of emwa no ho say na making na ade omo di hu no first 1930s na ba na best ne de no na infections ne wo omo respiratory system no ha na omo nya effect ni free nti bona sciences no verify who say yes a virus na ena ye ba 1940s ni so no mama asana mfa ne say enwiam wa mpraku ni enwiade no so no ade omo say omo yam hwie sa ya de ye ma omo yam ehwie nti that was 1940s. Yes, from 1930s na ye best 1940s which is more enwi wo 1960s ena omo discover no onipa bi ho asa nipa yi baby omo ehu no ye hospital a friend St. Thomas Hospital or London. St. Thomas Hospital or London, which is the year 1960s. And ehu no nipa ho. Yes, ehu no nipa no so symptoms say ehu ye ne ono so respiratory system no infections na aka en nti wona me ehu say yes coronavirus aka unye ti coronavirus ho ade na yesua kaka nti ehwe yi na omo discover no nti enye yade a afi na ba pen na omo abode hwe mu for no hwe huni ba bi sha se free best na enu aboa ene ya classify na hu say enu amu aye mass ni nyina no ye nipa ye ka ho bi esanse ye so enu we ho aboa cells na wo aboa enu won ho bia no enso ye ne aboa no cells no nti aboa no timi live sa living cell no no on live
cell a awu but living cell a ɛwɔ nkwa mu ɛna bɔnetae. Nti for the first part na kakra yi na mpɛ sɛ meka ɛfa coronavirus no. Megidi yɛ sɛ yɛsua deɛ kakra yɛbɛhunu baabi a Daakyehene Kwaku Bronya YouTube channel pɛ sɛ ɔde yɛn kɔ. Nti na deɛ kakra wɔ ya na mede baayɛ sɛ bɛyɛ bɛtumi anya fair idea about coronavirus. Ne yɛhunu ne din no koraa se kyerɛ obi a hyɛ ase free yɛ ne baabi a ɛde abɛduri. Bɔade no nka mo ho. Da mo nyinaa ase. Wo subscribe ya. Subscribe button no. Subscribe. Bye bye.